ye wonyema wo hwe ne nyema wo hwe na be preach about waso ye wonyema wotie ne de wonye dai wontie na be preach about wonsa ye wo de woje de wosom ne de woni kwasa wo dai wosom na be preach about nine de wo bia wo kɔ ne bia wonye dai wonko ti nipadua na kura wo no ese wo dikan ye careful won sanse eno ebagyegew e do akɔ mu na na de me ne wo ka wasɛm no me ne wo ka wo Tekyerema wasɛm boni Tekyerema etimi yo me patcho last week me preach last week me kan sem bi efa nsekuro eni entwanto so enne me be ka boni Tekyerema etimi yo sanse de ono enim de efa nsekuro hu no ofo so afa ne ho adi nanso odi na no timi ka sem bia keke ofo so topic na no ye boy no eno no emfa no onyo sekuni oni nkonkonsa nanso me kyerɛ boni Tekyerema ye dai etimi yo Tekyerema Bible be kyerɛ se ni su se de ni su ni ba ye dai etie na wa bomodi am wani ada wa hwɛ ni yie pa tie nko Bible num Bible be ka sem bia kyerɛ asɛm na Bible ne kani me hyerɛ wa wɛn was na tie na asɛm ni Proverbs chapter 1 verses number 1. Proverbs chapter 1. Ke de Bible ne ka verse number 1. Ose men kasɛn Wose won ba ensem hunu nyansa. Ose nsɛm ya mi kan emwa wo ne hunu nyansa. Ene nkyerɛkyerɛ. Ɛyɛ nkyerɛkyerɛ bɛboa ma wo ho nkyerɛ wo laahye. Wonfa hunu ehunmu se. De bɛboa ma wo hunu twɛdi ampoya wani nsɛm mu. Wonfa nyi inimdeɛ nkyerɛkyerɛ. Asɛm wo yi a mede to fam yi, ɔmo adeɛ sɛ bɛboa ma wo nya nimdeɛ nkyerɛkyerɛ. Trene. Ɛbɛboa ma wo yɛ trene abrabɔ. Atemmu. Ɛbɛboa ma atimi anante sɛ de bɛya wo nkwatemmu. Ɛne adeɛ tene. De ɛbɛboa ma atimi amba abrabɔ kronkron kɔ. Wonfa nkyerɛ tetekwanti. Wonfa ponsi yɛ ma tetekwa na ni so ntene wo asɛm yi. Abranteɛ so. Abranteɛ o tie me nei. Ɔde anya nimde pa. De ɛbɛboa ma atimi nimde pa, ma atimi abɔ bra pa ma so twɛdi ampoya wani. Eto nyasafo tie. Eto nyansafo wuti apɔso akɔ adwuma etie me. Ɛne nimdeɛ no so. Ɛbɛboa wo nimdeɛ na ɛbɛboa wo tie di ɛka wa brabɔ ɛbɛboa pa. Onimdifo so. Onimdifo a wutie me. Wonfa nya atempa. Me pa kyɛ de ɛbɛboa mo atimi nya atempa. Yes. Ɛna ne wadombre. Amen. Ɛna nkwagye da. Boni Tekyerema etimi yo. We a minister, watch your tongue. Yes. President, your Tekyerema ye. Yes. Opposition leader, your Tekyerema ye. Yes. Minister, your Tekyerema ye. Yes. Assemblyman, your Tekyerema ye. Yes. Sabre ye bra. Obianwe Tekyerema ye. Kwa sabre we politicians ma we Tekyerema ye betimi akɔfa sama eden. Amen. And I have branches so Tekyerema betimi agye wo do akɔ mu. Yes. To be well of your tongue. Na me no be kan boni Tekyerema timi du ya etimi di o how bre di pedua onua do fa wotie me ne Bible can say go James chapter 3 verses number 1 na me ka James 3 wa me kan James 3 first na me ya me diaba me fa topic ne firi aba na fi ma be ma main line we Bible no James chapter 3 James 3 verse number 1 verses number 6 ye the free 6 no was it boni Tekyerema Tumi yo when we say topic na be to dwa boni Tekyerema Tumi yo edu ma ba mu nkyerɛw was na Tekyerema nso yo ja akyerɛ mu was Tekyerema da ya nu me ya da yo ja edu obi a wo hwem bi atwo Tekyerema we eye kokko andeti na anya black ha de we wu Tekyerema ye tuntum o ba wo wu ya Tekyerema ye ko edu ayo ja enti wo ya Tekyerema ni enti se wo so candle form no ena e show wo wanum no ti Tekyerema nya square ebi Tekyerema hallelujah amen se ni onyago pa ya no wo wi out so candle abo se ni shape ni Tekyerema na den eye pe hwe de Bible ne ka kyerɛ wo Tekyerema yo ja was Tekyerema ye ja na da ya num Tekyerema ye wiase bi wo ye na kwa mu a was Tekyerema no ti se wiase yes ani wode batu ye di pedua kwa na ye num eya de entene na Tekyerema ni sun ni ban so o mabra pa yes ade antene nkuto na Tekyerema timi yo Yes. edin kika ni pedua nyina me na sure Bible no Dabi. was Tekyerema timi di kika ya den kika ni pedua nyina kika ni pedua nyina na esonko Tekyerema kwa be no before so de Tekyerema obetimi ni kika ni pedua okay eno obetimi kodi obi atam abo akwasia wa bo dam me kyerɛ sɛ me no me ne fam alaba stamp won temi dinda me pa cha me se wo ba kyena me yam na me se wa ye de wa twofo na tonkwa mu obedi watam sa ya ma bo so nyatiko po ekekaye akeka ni pedua ano atam ni die enye tiko na kan e Tekyerema na kan obi akotwa ntwato obi so ye bo na dua no
anka Tekyerema Debi. ne mo ka nafu nafu na adoa ne na se start tatai eso nye nafu na ya dai Ekokai. enye ne na ya dai Ekokai. ne na ma wafu adoa yi de na ma unya se tatai yi unansi gusu tatai me pa chaw dwinu yo Yes. Tekyerema timi ni keka ni padua Yes. Bible nkasa Na eso nkwanchi mi ya etwa ne ho fi awom. Bible say of baby of free obeda ni padua nu wa twa nkwachi mi ya free wo krom Na efiama ne hunu krom. Efiama ne hunu krom. Ena waso ano. Ena waso ano speed or de banya yize. Na entotibua ni takramoa. Ena abeda nipa num. Etu de ko podi Tekyerema to nipa num no. Okay. Ena wase Tekyerema said wa hiti. So wa de nipa dua ni mu a. Wa nya obehye niama. Sa na te de bi nsuo beta Tekyerema no. Na ka Tekyerema na nkulu. Ye di nsuo ta Tekyerema no a. Tekyerema ni nsuo ntasuo na ye one. Etu on se ntasuo da wanum. Etu wanum de bi anwe da. Ntasuo wo nipa num. Wo kulu Tekyerema no. Still Tekyerema da so te say do dai. Onwe. Nyankopɔ we di no say okay. Se mama ni nsuo se nka nwo no. Na se so onwo dia. Mama ni 32 pillars. All right. And mama was sit up and down. 16 32. Yes. Say ngade Tekyerema. Na Tekyerema na giso obedi nkonkonsa. Tekyerema na giso beka samboni ato obi so. Tekyerema so betwa nkontompo ato obi so a. Esi enye dai enka no. Wow. Tekyerema yi oda ni panumi wasani ase so akwapam so ase mi di ntra nkame na me so meboa wo na se ori nam na keka wosimu a meboa mo yi eto ni pare nam a aka ne sim na Tekyerema so ade ne tini ni nam onipa Oh wow. no yi man Wow. enti esu ni ban a emi ye gina so de ese eba san ko mbe coach Tekyerema no oni na ye contract agi bribe Abem. tu angasa woni padua na ekura angasa ye corrupt woni padua na ekura angasa ye corrupt Tekyerema ni ase na kwapam oni nsu eta na kwapam oba dia mfani sanka amen wo me wadwiri mo amen wo ni so nti wo amen me ne wo ka Tekyerema wasam yes wande ma beka wani wasam ache wo ka so wani atu aka Debida. anya ni menya nya yo Debi. nya menya nya yo anya ni menya nya ka anya ni menya nya ti o Debi. mo ni mra wo so Yes. ye wani ma bia wo do aso kotia nya ko bu fum so ne ba wo do fra nti ase babu ne di tichiu na wo left and right na ma okrunku ye na wie peye Yes. abai watie abrantie tie wani mra wo so so for kanya ko pasam che nya ko pom no I ready so be receive the message no can one fan kwato baby boy ama check members one kwache ma de mi akuma amen Tekyerema no waka wasam no yes share babu kai was na ntotibua ni takramoa was ntotemboa ene dan takraboa ntotemboa ni takraboa eni mo wo wi afam nyina ene mo awi afam wana wo pumu omo e wopum wodi wonsu eni wonsu nyina no ye nipa timi di nipa di wonsu adwudwu won ya bono so se de biara na nipa timi di ni Tekyerema ye dai adwudwu won obeko fie bi mu krama ni ti da gate na no nyan krama mba ni ti so papa ani actually be well of white dog azu wura on ma betimi no Tekyerema control camera so onya hunfo nko adia onya wura fie wo pe na krama ni start wow the no so start now count Tekyerema ya bom you know no wa chia wa no no start we start so yes ababu se krama no wa bodam kra se dey oh hinipa no obondua na so start sa no jani baby di oni patimi de Tekyerema dwodwomwa ya onkrofo bi kura omo ya ha yo omo ko nwura mu a oduru otimi su abo bi su na abo na ba mo abo no fose ni nua bi na esu no aba mo atuntu obeba mo atuntu to abofo bebre omo sua mu bi su to ono afre mo ano owo mo ni bi su obesu abo na ti ofose ni nua bi no ato adwa mu oyi ni ti apau wakuno odofo enti Tekyerema na Bible kan wasema che oti haye osi odi wonsu ena adwudwu won yesu ye Tekyerema ntimi dwodwo abo an hu na Tekyerema die Tekyerema kan wo so obedi atemu a onipa bira ntumi dwodwo no Tekyerema sim so obeti twantro to nipa so a onipa ntumi dwodwo no entokwa ba obi ni ku ntemu a na obi bie ni ma na no so a odwodwo no enye ye wana kwa dwodwo Tekyerema agi woni na da nanum no na obetimi control no nya self control wow
anya sa Tekyerema no bagigi wa ko ha mu Eya de boni. o se Tekyerema no abeto ye num enso ba o se ni su ne ba no twese o ya de boni Oya dwemfo. what me na me twa Bible no Debi. me ye printing press Debi. Tekyerema ye kromfo Ewudru aye no ma. awudro aye ne ma woni mu a Bible no me ka che eno ne ye de kese Yes. Tekyerema we Enu na edi hira wo. eno aso nye se di hira Ye di hira ja no ne Awurade. bompa oh nyami tu fo Yebe uzina ye. No mapaduti. Yebe waye. Tekyerema ye ode ko Nyankopɔ aye Tekyerema no. onyankopɔ wo se di wa bodam papa Wo jimi pa. Uti se trata time na meka mechira. Uti se chese na you moto uhwisa polo wati. Uhwisa polo. mesu koto dwenu din bi se yomadaka Yoma den. bodam yomadaka Adaka be sa. yomadaka Unye serious wati. tini rodo so busum pieto Utu boya wati. wa bodam Wa funsa bodies. me ma fuza body Wa funsa bodies. ma uhwisa polo Mimi hwisa polo. boa Hwene niama. Asa kuli kuli. de kwa so dem ko yi Nyankopɔ aye no ena ke kansa mfusa no obi anu aya mama timbo no safusa media manu aya o ha Tekyerema. tisa wo yo Tekyerema ya Ei. o bi timbo no safu ye timi say ya ye di efie di anu aya ene mpachaw musu no mo ba nye mo heaven ko ba ya dem papa tini ye fresh obi ba Kristo mu anu aya dey Abode afufro. kanya baba na dey Etwam. wasacha wadwe kwa so we ntimi ntwam o life mu dia me so ba bregu yes. oba dia fa ne sanka Amen. tie babu ni yi Waya dwemfo. Tekyerema ni ye kromfo Ewudru aye no ma. wudwa ye Tekyerema ne ma Enu edi hira Awurade ne eja no. anu a edi shenya anu a ne nipa san fira so da mu a Enu na sa do dumi onipa. kasi ni podia ko twantro wo ye Kristo ni na wo ti sabraba wa mu a wo Tekyerema ye nta Oh yes. be careful me che money Tekyerema timi di yo Wow. Tekyerema nta Tekyerema nta wo de tie babu no Wasi anokro no ara. anu kro yi ye ni shenya Nyankopɔ no Emu na hira ne numi friba. ai anu anya sa de kasi Ne nuanom. anu ne di twantro to di pa Yes. oh me nuanom Ensese ye yiba sa. Nyankopɔ sɛ wo ye gidi ne sɛ wo ye dai Eba sa. repent Yes. ma Tekyerema nye one Nokure. obi Tekyerema aye two oni cement also was cement ade ne green or yellow I try ne Tekyerema so ma da obeka no kra no want to say hey my mistake Tekyerema na odi just say da obeka no kra no no man kasa no hwan ye no wan say me pa na metima aka no kra na sa no oba de mfa ne senka Amen. kasa na me nko Wasi. Ensese badi sa. o se ensese wo ye gidi ni asa de we ba ne sa Esutre. Wasi esutre bi free nsu dede. obi sa akwachi se enti nsuo a yanum yi obi betimi ahwie nsuo sei a wo hwie nsuo agu nsam nsuo sei betimi ahwie nsuo sei Aye dede. a menum kakra sei dede Asa ye nyonwunu. me sa hwie nkan gu menum a nyonyonyom Debi. me Nuanom. nuanom Broduman tumi nsu enguduaba. brodoma entimi nso dai Enguduaba. brodoma entimi nya dai Ensu enguduaba. pa ya asobɔ freda awanwazam benie mango asobɔ fre mi ubido awanwazam benie mango asobɔ fre mi ubido energy fo ni bi mango Asobɔ frɛ. na no ye mienu obi ne mango aso moko obi bo frɛ aso paya Ebe. obi moko aso nyadoa obi nyadoa aso tomatoes ntegidi fo na unhunu du obo abrabɔ kron Bible nkasa nkyira Wasi. ɔsɛ bia Anase obo betumi aso brodoma. obi betimi aso de ayi Bo betumi aso brodoma. obi sa akwashi Debi da. bobe ebetimi aso brodoma Osi debi. dabi anya Sara nso na esutre nkyinkyini. nsutie bi ntimi nane nkyɛnkyɛn Na entumi man so pabio. ntimi nsa nane su pabiom etu ye gidi ni a wano ye nta me pa cho se sawadwa so awu Yes. emu so ye tini ni Debi. wano ni ye nta Yes. boni Tekyerema timi yo na dwinu ama wano ye nta tie preaching me preaching Ano no wodi. oni pa biara wo tie me ne o Tekyerema no Onyankopɔ de nyame bi atoto ho wa ye wo se hunter a wodi tuo kɔ nwuram hunter bi akɔ nwuram a ɔkɔpɛ nam nti ɔde abotre na ɛkɔ enti tie me yie hunter bi nwuram a ni sunni ba ɔde kɔ bush nie etuo ni da ne kɔ ho edi number 1 the first instruction e kura no ne say watch Okay. Share.
Assembly bar. We are watch. Yes. Listen. Choose. Number 4. Number 3. Before you act. Number 4. Titiemiye. What you assembly for be home. Watch. Yes. Listen. Choose. Before you act. Eti assemble me. The word choose nam di is the pensemu. Oh yes. And so na be act ya wa act. San obofo so di ko nwuram. Obofo ko nwuram. No kokuma bo no hu aboa no a. Odi kan hwe. Ehun aboa ko a wo nanim no. Ebia yo twe. Ebia yo yuo. Bi o ye wansane. Enti onya hwe di enso wa hu aboa ko. Asha aboa ne said de ne yobia he den eti. No atu because answer na bofo ebeto aboa bitu no. Odi ka te kyere. Eti enye kyere ya ti nyina ne tutuo fam. Wanya bekum nipa. Me kan be se nya de wuti nyina na wa ansa bi. Wanya ubeka sembi a enye no kore. Eti obade hu mobo. Ogidi ni woti asembi. Hallelujah. Amen. Watch. Listen. Choose before you act. Assembly nyina ni obofo no nwura mu anom no. Wote kyere no. Ese otwehwem. Oh, say ekotre. Cause wa buy you two pe. What is chire bia na abeto de a. Wo besa wa kora abo. Nti sa unya hwehwem na hunu. Na wo say ekotre we me tutu ya. San kama say makora abo. Nti obofo ntutu rough. To what chire a ohwehwe. No abo modi na fe otie. Otie ni na otie. No watie mtanya mo an nante. We de ya otwe. We de ya krante. We de yo. Eti usa aboaka se ba hu se ne nan ye dey kim ene nipa so ba oti se nipa nan se ni eti watch listen bia waso ne tie nantie no tie twetwere no tie aye choose hwem bia na sa abo na oba ne nya abo ayekunu ukunu kwa wo nwe ti sa ofu se ye dia wo kwa no atu se wo we kai bi nya no go fie. Before you act, pay. For assembly baba no undi for wom so do anu to mu bi. But a Christo for bia no this year hunu. This ayante. Yeah, you know. Yeah, kabi. Sister wuti me na emwa no nya ba ko da ebeye nta. Na wan hwe ni ya. Bible be kasem bi wo Proverbs chapter 18. Hwe Bible no ka kire wa. 18. Let's 13. What's it saying? Obu asem. What's oni pa asem bi ba. No di kan bu asem no. Ansa na otie no. Otie na no akobua bi, na no akotum bi. Let fe ba ye hwehwe asem no mu no. Na nte sa. Eye jimisem. Bible so wadi jimisem. Eni ani wo ma. Adenti no wan hwehwe mu ansa. Ansa na wokoka bi. Bible so wada ni jimifo. Gromfa abon ncha woda. Tutie me na. Wadwenya sharp. Wadwenya sharp. Kan James 3:1. Tie Bible. James 3:1. Asa me nka sen. Okay. Okasam ahosohwe. Okasam dai. Ahosohwe. Ahosohwe. Wa wutie me. Watch. Listen. Choose before you act. Wa wadium. Opanyina wutie me ne. Sa sem bi ba na wi ntam. Na so wa anhwehwem. No amomodi antiem yi a obabo yire sotru mo wadi fo nyankopani maame de na wate afa wukuru ho de wate fa no no watch listen choose before you act yes I be before later wa tie wie efe na ukọ hwem na nya no kore aseme na abeka ne biem unso wa fere wa ya fere eso hemanim papa wonso wa ya fere adwina unya fa ye no nya no kore wonso aya afere wonso aya afere nsem bebre sisi wo awade mu a bebre aya afere o man hwehwem o man tiem o man chisu and o man acting to man acting kwasia acting amma edo hawaba enkrofo bebre ko jail
and the preacher be preaching obewun se sanko tonobo and ohwehwem and otiem and ochusu ya and go act sa obi acting for man no that jail no if ni so at sex and minya but take it we bia and come fasika na wo no minya but take it we bia and come nhwie accident go so minya but take it we bia come piano and fiable san so amawe fam odofo ni pedi samoni a sabim praduasa ya nhwehwe nie mabim ne de akoko ye de ekoma di akire am ye kotu na mombi ama nne eniema agye nsamo oba de mfa ne senka ni pedi fo bebre sister wutie me nne asem ya bewiewia no wa ba wo nchen me say watch listen choose before you act and yes sir ready for yes I beg you for when you Bible the cat or see what kasamu dey ahosohwe or kasamu dey ahosohwe when you put the kasamu ahosohwe dey amai do dey be a wotin kwase asempa but be careful nya ahosohwe wo kasam enna ma panyin bitimi ye panyin kwase asabe wan hwehwam okay nti asam ne ba fei October the book of the film was wati, and on also want to be in a nim, and I some literature in a book. I want to be in Coca and the Banasam Pouchow. I want to be Coca and Young Cousin Pouchow. What said and the Cassian in the Obiati and one. And so far as I shall know, it was Shawa, not very I then Akano. One usual and what now look at two. Oba the Vanessa and Amen. Amen. What did you need? Make so Bonia Tekyerema Tumi. Bible kasacho yes minianum was minianum James 3:1 monya atete bebre Bible sin number 1 agigifo bra sister wutie me ne hwen one na no ho kyerɛkyerɛfo bebre bunim si ye benya afobu kase mum onsensen wa anwe nya benya dan afobu obi tibi jana Bible class say hey bia dan akyerɛkyerɛfo a nyankopɔn suma awom ebi man kyerɛkyerɛ bia emfa kyerɛkyerɛ no fa nipa nkonkwam Bible say mo nya mo akyerɛkyerɛfo bebre o obi wotifie waye no akirem bi da ben sister wutie me da ben na bra wutie me da ben na abeka no idea woni bibia woni hu wanu ye ajuma won bibia wanu woye minni mododo ubedi fo da ben na abeka no idea da ben no idea da ben na abeka kasa no yanko Bible Osi monya mo akyerɛkyerɛfo bebre monim sɛ na Bible sɛ wanhwɛ wonim atia wonim sɛ ebenya afobo kase mum ebenya den afobo kase ye kasa ne ye ka no ebenya afobo efisɛ den ye nyina ye from enoma pi mu Bible sɛ obi a nipa bie ni wa wonfom won kasa mu obi mfom asɛm bi mu a na so obi mfom wa asɛm bi mu a ono na oyo onipa ono ni onipa dasani a owie peye obetime ato ne padua na nareka ne padua ni nyina nareka it means obi benya self control no obetime control nsa betime control na so betime control na hwere betime control na betime control na ni betime control na nine na odofa wutie me se wutimi control nine once wontimi nsa kan wo na wo ba bia ye nkon na de bia wudi wa trantwie once wontimi nsa kan wani wo de ya nhwe ho now once say no we are in scientific world of technology. And to make one day me can you want so much wa enye nyina nya kwata Facebook or yo obi wan the technology ba ye infaso nya mu an se pono an what media an what wona hwa no ya so ohemani adachi a obi nya che nyankopɔ asɛm no wɔne number bia ɔhwɛ matonkwa number bia ɔhwɛ nkwasi asɛm enti ɔdɔfo da bɛn na wani hallelujah obɛbɔ ho ban ama na free ade bɔne hwɛ ho mɛba ho one day abeti kyerɛkyerɛ na me so wura ba ho na ba ho nyema wa hwɛ ɛbɛyɛ judgment ama wo wɔde sɛ wo se osofo no nka nkyerɛ media ma yɛ ready sɛ mebdwam memasɛm na flow memasɛm na wura nyankopɔn bem because people nkɔfo yɛ ready omo pɛ the word of God omo pɛ good message na yɛ sense obi mpɛ sɛ obɛ waste ne time nipa bebre do omo abafode ama ɔbɔ ade no nanso de bɛbɔ mo atimi asɔ ya wani no embem ɔbɔ ade hu mo bɔ ne ho sɛ megu so won so mu no ntimi guide wo in self control Tekyerema opɛso control ni padua ni nyina ya de nareka to oponko ano what's oni patimi nareka to ponko we don way se Tekyerema wonya tu no ena onya wuwu a aya hye obi ni bobram hwe ni sunni pa wote a wodi nkofo atam
When the catcher said Tekyerema, when you said you need put the name in Zubantia. When you know we on share we you on share family. And you know that Iraq will be said and laugh for it. And he said you nipped yet here. I would immediately attempt to make a cancer for chunk of war. That just said Tekyerema when you knew that. Hallelujah. Amen. Tekyerema ni wura anko nipa nim baby o free baby oko a obekasa me dwen me ho eti wona nipa na wo no Tekyerema nda wanu mu no wona se hunu se wo ya wemfo ba enti Tekyerema no be kana ye den ahye no ache se me na me dew me na me control hen wan ko fanke kan bia me de amen Tekyerema te se wo ba bia wa wo na wo hwe no wo je no obekọ kokofan samfo ye den abra odofo Bonnie Tekyerema timi yo na me kachira won no ya de narika to ponko o se ponko a ya ne ye tra no so ekọ ba bia no ye de narika to ponko na no to tie yen na ponko no se wo twa o man se ya na je se wo che so mfa wo twi se o so mfa wo som gidi na je se onko straight onko na de onta wo de aba bonoto no onko okay ye de twa ponko no e man direction kire ba bia ponko no mfa to tie yen se ponko ni ntie o ya dane dan na buo mu nyina ati ni ya dane ponko no wa buo mu na ehyen so said yeso say na ka so aye ka no ka aye kan wo we ka bi ho no ma na kese kan si abe say asa be impredias nipa 5 na control si abako na so be hwe ka kakraka to creator na tires egu ase ebi wa 22 tires ebi wa 24 tires na gu to creator ase na so ko ya front wo still na control 22 tires no tire ba ko kraka se akra nu se sia no Dabi udi tie ba bo ne be kas match oso no wa de kudu ketuwa bi ka kakraka no kudu eye sia ketuwa bi ena dan ne ko fa ko e che ko kire fo ne pe o di control kan sia ketuwa bi ana Tekyerema so sana Tekyerema so aya hunamu akwa ketuwa ye ni padua no o ye kitikiti bi no da yanum nenso ohwa ne bo ade kese yen wow so no drive ye yo obi abra bo nkoriya ne Tekyerema ko fa abra no oja ketuwa so sana o janso so odi koso ade obi wa akwa ye kakraka o pesa wo so a menya sure se o sheda ko fa ka no abetipu jana gu kwa yenim dabi menya sure so ko fa ka no abetipu eja no agu kwa yenim se kwa ye ne so enti ehun load na ehun ja load na me de ba no na emum no o fa ja kitikiti bi aye kese e betimi aso manches ba ko beti pops na dia so kitikiti no kwa ya sa manches kitwa ne ba ebehye no sana ba se Tekyerema no eyo ja politicians baba mo so ba mo ye ne mo betinya so manches kitwa bi fama wom na do how bebre yen this year election year fama wom mo hwe mo Tekyerema ye young boys and jabeto leader don't want kasa ansamfu ni bi don't try jabeto a mo hye wi a mo nkyerem profo a mo bedi o mo so baba se manches kitwa bi aye kese e betimi aso kwa ye kese e betimi ahye no ti asam kitwa bi abeka to no e betimi do hamba radio stations mo hwe mo kasa yi some kitwa bi abeka and president can say say waka and opposition leader ko jama ama can say etimi do hamba na munjai sa mi free ha munjai ena ye de we fo wo ye nyina ye Ghana fo kasana nyankopɔ de papa yemu we are Ghanaians munjai ne ye de ye nkramfo ye ya igbefo ye ya asantefo ye ya chemfo ye mafo ndidi an wa jai Ghana na to ana wudi ukuro mu bo nsafo hene ti papa mu abayemu ye na mpasa mo kire agidi for Tekyerema ayenta adai ye de wura mu aba manne ba bia kopie nye ana pia ware mu manne obi kware a ye say hey ye ware fie we mu fo omo ye hefo o so won no na waja o mo twa baako yes papa no so won wale on o so ma me ekoto fufuo firi ma me twa baba o so won wale igbe ni so pakpele ye so he manim ana ye fie de en wala igbefo ana akodi akpele ni ademe no o ti akpele won yen hallelujah amen ana ye de igbefo yen wala asantefo hwe o tro ma setie ni udi fo ye de
Odi fufu ya munya sa niema na ye nyina ye nipa baako mo de Tekyerema optimi se wenu enya de obi a hyeda committee Tekyerema tibi di sam papa mu ye den eba Tekyerema yo tibi di sam papa mu ye den eba ya we hu ya mobo onfa no musa megu ya nso na mo yin si nipa baako na munya sa ade no ama na bam ya benya igbe plus bi eba efi na bai ene ye nti yeku asori baako yen kwata igbeku munyama sam ho aya betia igbeku o ma sori na yenti akuapimfo ko aya bra na betia akuapimfo ko bra ma sori na bra na beti mfantifo ko wo na mensan so ye gidifo bebo Kristo abusia ya igbeku ba ndine samo se fe yate ho ya igbefu ye ko ye plus bi abeka chesa igbe living yawe masanka juma meti benu Krobo living yawe ye beti infanti living yawe infanti living yawe ma ya sama nkremo baako mo infanti kremo everenze asanti kremo aigbe kremo but ni din eni enkremo so no enje de ni din dia na mo kire yi oba de hu ya mo bo dia na izima kremo mo ko fa no ade na mo ekwa wukremo ade na mo kire yi ade nkwa na mo ene ye de sei ade nkwa na ekoso wo be kom no eye Tekyerema na kan ya na to bi sirim na se mom ye ni so ne ya mom ye hwe Tekyerema ye na bonya Tekyerema timi yo no Bible say ano odere ye timi soja Tekyerema baako obi kan sem baako o country bi e ma civil war ye dai esi Honofa wutie me so onye papa na Tekyerema no eda wanu musa no Bible so ye kromfo obeso owia body de ko hell owia body de wa ko sayem it won't take care from believer but later now Tekyerema do ko who dey tie Bible no Bible asem wo ka che wo Tekyerema na eda wanu no so anhwo wo ye de be ko muso look at the book of Proverbs wo say owuni nkwa Proverbs 18:21 verse 21 wo say me nka say owuni nkwa wo say owuni nkwa awo Tekyerema nsam wo say owuni nkwa ya den awo Tekyerema nsam owuni nkwa wo Tekyerema nsam do no no obi Ubi just waba. Obi jani Tekyerema. Ena Tekyerema ni control no. Enti de bufo ba. No janu nensam. Oba pruni nyina go sisi a. Owi o se. Yeah, my mistake. Tumi kan we so. Yeah, my mistake. Ubu ani. Oh, na de ubu na ubu na utimi sa we bufo ba jimie say ya jajai we say me bufu me kata mani na o kata we ni say no kan sem fu sa we hu so ye wase na ade driver no so be ku nkrofo na trotro driver ubufu akata wani na tani passenger se kosa no so ko ku nkrofo ba de mfani sen kan amen adan owoni nkwa Bible so owoni nkwa awo Tekyerema nsam awo Tekyerema na da wanu mu do no na se wo jawa no na se wo do sa se Tekyerema ni control dia obedi neba obetwa so aba wate wo do so wo mfa ho nya de opadi a obekeka nsama hyewo a odo be ko haw mu a sister control wate nya self control wate akoma sori a so Tekyerema ni anya sa pe ebe di boni ahyew ebe di boni ahyew nti mo ani mra wo so the Bible ma won odi ma wo no e wo Matthew chapter 12 verse 36 Matthew 12:36 no what's na mesimu say ma mutie me na me ka kyerem say ense hunu biara obiara be onipa bia be ka no wo bebunu aten what's in ense hunu bia nipa be ka no bebu akunta atemuda etu ntimi kansa mi ma ho fa ho ni da abusa sem bia be ka bia bebu akunta atemuda mo de twam tontom ho so sa what's wonsam so wonsam na wo ka de atu nyonko so ena wonam so bebu bi eno wonam so bebu pem na wonsam so wonsam na ena wonam bebu fo ena bebu awfo mo be ka mo power ba mo nya power ne ba le e beta ne sasa chese mo de twam tontom ho so de woni anya kato no so kato mo so awia later ya de o man be sha wonsa na de wo kato nua so na dane sasa chese na chese kanu kre yes many panteno kra no nya no kwale so mfa ni wachi e twam fam prepare dabi mo twam power mo twam fam prepare dabi nyesa be chese mo yes I'm telling you be sasa chese mo
ya we mfa ne ho same go. Amen. Bran kasem to nua so obra de nipa ne nya ye wa Debi. enya se be tane sasa chesu. The Bible say asem hunu bia beka no. Bebu akunta atemuda. Ti hwo Tekyerema yi. Yes. Asem hunu bia beka bebu akunta dia. Was won sam so. Ana wonam bebu bi. Ana wonam bebu bi. Na won sam so. Ana wonam bebu fo. Wonam bebu afo. Eti mpacho je say won sam a wakeka bebrebe yi. Bibisa kwashi. Ubedi bi mana bedi fo. Yasam. We dey check one. Nsam apiefu wanum. Be 5 years ago. Check it. Dibisa kwashi. Ubedi bi mana bedi fo. Ana wura fi so obewu. Wonim so obewu. Wonim se bebu akonta. Wonim so obekoti Kristo atemu odwanenim. Wonim so obekoko bu akonta. Check it. Watch your tongue. Show Tekyerema ye. Be careful. Show Tekyerema ye. Boni Tekyerema tibi yo no. Anu odene. Nti Nyankopɔn sa twediampon. Ya we se men kan cho say. Show we. Okay, Proverbs chapter 21 verse number 23. Proverbs 21. Verse number 23. Yenti obodi ya wasam. Wasi di okra na no no. But the say wo tie me ne. Okra na no. Nipa wo tie me na no ayeden. Okra na no. Okra na no no. Eni Tekyerema no. No timi hwe ne Tekyerema no. Sao nipa na okra ni kra every fidiem. We yi ne kra every day. Fidiem. Wow. Se wo hwe Tekyerema so yi a we yi kra fidiem. Afidie be mu. Tekyerema no ha wadi be komo obi be bodue be nyaw. Enyaw. Okikansam gu nkrofo so a. Let obi ka bito so. Na ko jema bi so obodua. Obowie na return na ba so. Sansa wo so asam na wo gina so a wodi kobo obi ukobo obi dua wo no. Why you be pay but ono amodua. Anyway, wo na wo kobo dua mo so amugina so that back to the sender. Back to you. Ndu nim sa so atwatwa to obi so dia. Obi twa bito so akanwa no ye den. And I mean, me don't think you to me so. What you be to be so that? Okay, and I mean, and you saw that pan some mama. What's some mama? Wow, so. The nyano ne benyaw. Igyawa, nyano ne benyaw. Ti show Tekyerema ye. Opuwa ni bufu no kasa. No start brunia. Obatan ya. Wa we funumba. Wa buo mu nyina nua. Tekyerema wa gya no. Na nsem bia na woka. No bi fu se ne ba. Enti obie na na ahwe ne mo matanta bi. Ahwe ne ti. Ne kwasia se ne papa. Hwe Tekyerema de odi akeke. Obi timi ko didi keke wadi bufo na wie na obedan Nyankopɔn twedi ampo ya wase no but ew ebunu nkwasia fo na ware wo di Tekyerema we edi my president atem wonte twi na kan wo se nkwasia fo na ede tu papa awawale o maame wo so ede wo president wo so ede wo busu apanyi wo so ede awale nkwado ya kwasia wo kro mo hin wo so ede wo kro mo chiame wo so ede wo ti twi na me kana se pa eti da wo so be ware se eki wo so ede kwasia me na me twa sa asem ebi be ware ati the boni wo be dey yi wo afrim daache obi e wan se nkwasia fo na ware wadi diame na be da ya wase no oh unka ba hapo nche Proverbs chapter 8:10 was it you did me and yes okay Deuteronomy 8:10 was it there so what did me was it ka odi pasa ka odi dina wo me a Awurade wo Nyankopɔn anka pega won sasa Awurade twedi ampo ya we me da wase se mi odi boye ni ate se me e wa sasa ko odi ama die no adana se oni pe didi me egbunu nkwasia fo na ware wodi di obi a waware atem enti wodi ahwe wiase ni pe bia waware na so ya kwasia waba wabeso wabedi di watem se dia na nso a nipa chaw kope foforo na to na obi na no akeka nsem afa anwadi wose boni bia wodi Tekyerema bayo no ubebu akonta atemu da enne ne wado mmere ne kwagye da etim wani mna wo na hwe wo ye Tekyerema no etim se wuti asem bi na beka bia watch listen choose before you act yes abedi unfo ohiri asem na ba wani watch listen choose before you act what anya sa obebu obi fo obra later be hu se fo na me se ye judge probably magistrate ye judge probably later asem no mu judge trans bu nkunta wedi AGYEMANG ko last year man obeda man abafie bi beda man abafie bi when tietie mu ye obi di bibi na be fa waso achi obi be kansam de bi gu wasum eti na ma wan hwehwem na ujeli no oko osuguso oba de mfa ne ngusra meguso boni
Tekyerema day etimi yo eyo ha kase pa look at Ephesians 4 verse 29 verse 29 o se benka say ase moma asama emfra o se munhwe mu yie wa wutie me ne moma day asama emfra moma asama emfra moma emfri manum we enkrani jai onyae want to onyae no dia soso we ya asama nya day emfra oche biso onye wase munhwe na asama emfra biara we ya asama nya day emfra moma ni mfri manum obi ne kasa no asemo okay me wala bu mo na mi wa ko hwe ma jebo yi oba fe mi ni ya ma jebo komo ehie na mo hie komo icho mi icho o icho to mo da de se komo na abu mi na abu mo na hie ka je mi ko je ma jebo mi menka ma me saw aya ma ko kabi menka dia o be kan na eshawo no wa fa shawo wo fie wa fa shawo pe kan do want to onye want to oche onye na fa so so fie asema se de e komo ma wo penito to kura danenum ehyenenum ai moma asama emfra moma asama nya dan emfra manum panyin no obubo ne mebidi fra wontoma ena wura asofo nyina gyina so dem abubo sa nyama we ena ose de yin ose ne simesi kwaka senti man kana ei munhwani yo asofo buboni ensem bi emfra ya fra wontoma oh yes edi moma ne na ba bia eda emema di mpo di ana nhweda nye na mari die enam se enu ye ahimfie bi a wono nipa bi a ofi wiase ba bi a wono namba nti ya fra ho dan entuma se man fra na won go a chochi nya santi wo maame no dia soso obi aka woni tiri wo papa enie obi aka ade na mu kira yi Bible say mom asama emfra bi emfri infa manum dem asama ye mom asama ye na mankoso ehia mani panam bi wano na kabi eni adoma ye de adoma tie bi se bi o ba de nhyrawo onye wakoma so adem kan hyansam nsamfo apie nwum ene obon nwum no ankeka sansam ni bi mu a wonwum nye de ene obon nwum na to be Kenya sesem Ghana for nto Debi Ghana for nto da nyum funkwa o se sia na agidi oba de mfa ne se amen o mi akoma amen o manti ase ma amen Bible se no masam anya da emfra bi emfri wanum emo asama ye nemo masam ye emfri wanum be careful na mankoso na de mankoso ni mpie emfri wanum na hia entitie mende obebie wano akasem bi a watch yes listen choose before you act yes abeti become some fun obi ga say ti papa panyimu pa na asem we fi na num bai eti mami we na keka sansem we oba de hu mobo omfa ne sankan sister tie hayi ni power kuntabu it will can the book of Ecclesiastes chapter 5 verses number 6 Nkafo chapter 5 verse number 6 yenti obo ade asem was emma wa no kwan eti sister wotie me ne bra wotie me ne emma wa no kwan emma wa no kwan na emma asem bi emfri wanum me badan rough memma wa no kwan yes nya self control osi memma wa no kwan yes na je say osi nya self control wona betime control wa no memma wona control wa na ma hunam nkoye boni ma hunam bi nkoye boni na nkoka obofo nim say na da obewu aka nsagu bu anko kancha unyankopon we de yemfum so papa we yemfum so bi difacha on fancha wo ade na nyankopon bu mfu bre ya wotie mi wakaka bi na nkopon befu na wo bra on say won sanu adwuma won nsem ya wo ye dai o kan
Waka kan se mite be ma unsa no adwuma yedai on se nyene menya na abaifo nim ho bi abaifo bi wa jimi no ma jimi ti bia no ma jama mo enyeme bi wo no a wo so mfa rules and regulations nya adwuma etimi de wo haw ne kaye dai e ba se unsa no adwuma wakoka se bi wan hwehwem e ma ne e de wo haw aba yakopɔ se be dania su dia yedai ama so be se unsa no adwuma timi chaw dia Tekyerema timi. Oh yes. Ti shwa ye papa. Et one shwa ye abednu kasi. O kan 1 Peter chapter 2 verse 1. Hwe Bible na menko. 1 Peter chapter 2 verse number 1. Verse number 1. Ose menka say. Ose menka say. Ose said ye esese. Oniado eni ho adi. Said ye esese oniado yi ni ho adi woni pam. Enti munyi bone pa nyina. Bible say woni pa bi wotem dia mfiri ase enyi bone pa nyina mfiri nipa dua. Ene na da nyina. Ena da enyi nipa sum e woni pa num. Ene nya atwom e woni pa wumu. Anytime efuru mu insekuro enitie ba anytime ba obiga say any total obi a won kan no wasem pa etu anyo bega say na dey no apostle kwa be o preacher for Tekyerema no kan anytime wasem wo tan obi a onye obeye dey wan ko sia fem ko do vira ko no minya botiama say obeye dey wan fa na sem firi ko I don't know wasem dada na me ni asem ya afa dey na de na utantam obi ba sa tata obi say say o jai sa de na na friend ba no ananya mi na friend ko nyeni ada onyeni pa boy we na friend ba usan ye no amenya ne say wa flip boy ada oni ni wo bibia na ni che bat me hia no area ene he o ka say mi pesa yo ka say obeye dey wa yo ka say oba on chen oba on chen masa nyemi chen na wo aye kofi e oba on chen fu akwamento yetu ebo say da wasem ho yetu ebo say fu fro ko no wa ahwe TV tantan we na wo di TV tantan ade ta boy we dey what time na TV ya da wasem masa we are consider na hwe TV di bi o TV ababa wo be so agi so de aba wo m ade baby unya de prayer twa no to kra ka pe ate to da ni baba on tana o tu no sa de de siasma kwakwa uji uja ti kopo no a wudi atoti benya TV ti kopo o ja wasam epie wo mu samu tani wo mu ena epie firi wanu mu no ni tan no insekuro so wanu mu na epie firi pudi nyina ngu ba wo se yembo abori nyina no ni yenkotu ni nyina ntungu ase na abawu awu o yes asam no nufuso ko na pasam no nufuso ko na ka ko wo se sei pem nufuso dai kron asam no pem dai nufuso kron je no bi se we je wakan dia no yeah what be se sawa no bi wa twisham what yam what chusu and what yes amen afani musu fusuo kron fam bra o den kokko wo se sei hwe no bia ye timi nya san kokko ya wo se sei e manyini wo akonkwaji ye nyini wo mu dia akonkwaji abra ma kan hwe se awrade ya me kan hwe se oba de ya wene ndo ba ne ye ye timi nyini wo mu dia akonkwaji boni a Tekyerema etimi yo wunim die Tekyerema ayo ene wa bra bo mi se obi anu ayinika wan kasa yie nti ni sister bia na owa abrochi oboa no oso wo mo ani biom obi oyeni wa no na and cancer for ma ni sister na dwalai obi cancer for ma ne blood na dwalai obi ba bi odidie na no ayinika wa se o se Tekyerema de ka be ka o se komo de o eso o mani komo de lo adwuma obi ya woni bi wo ba bia na didi mun kakraka wa no am ye jiwadi wa no obi timi kasa te se de oda pem so ana mu yi nya me nya bo una worry no okra go very mu yam kasa yi o mu yam kasa yi sua kasa de nto ka Bible Ephesians o say ye me kasa enya se da nchine ye dai ewom Colossians chapter 4 verse what am the mama kasa ho me nyam bia wotim ye nyakopon ya wese men kan cho se hwe ma kasa wonya dai emrenyam da enchin wom hallelujah amen ma kasa emrenyam da enchin wom emrenyam da dai enchin wom ma kasa emrenyam da dai enchin wom kasa emrenyam da enchine ye dai ewom da bra men kasa ko sanchine gu botom ebi na ma onia ezan na dia na wo wi ade no ma mi wi enchine wona munnim wo betwitwa wo nso betwitwa ma me nso enchi na wo wi ni sa no apostle AGYEMANG apostle si den good message man o si den o si ya nwenchene ha bra mesaw tie preach ni ye wani mra so me se mo nwenchen enchen enchen kire
You didn't change to Kwama Manquire Day. You didn't change to a frame Manquire Day, Emma Fire Day. Would it to Cocoa Emma Cocoa Day? Would it no more Emma Moya Day? And did your son say and children at the dear money identity? And your papa said, Casa and my children day. And you Casa Quarinch, what a Quarinch century. Member Casa Apostle, quite by the cancer, young Rinching. Mesrau eyen chechre eye ben wo bu enche no de ya de a wo de to we man kwan mu ede eti wo kasa na wo ka no se manchire mram it means ma wo kasa anye den enye de o kasa ho mre nyam fi won krofo nu mu dodo kasa fun won krofo nu mu dodo titi de ni buafu ayi o kansa fo dodo no obolo kan wo de aka Miss election here am go be na pass wa kansa fun mom you me di for be so party ni baba power won check no adida ni bi ubewu ana sa we konya misula position so a wonwu ano wo da wa ni afaya wo mon kansa ma de na nipa tie mu nipa na tie mu no wo kan no kro hu sa no kwa na wo ka wo kotwa ntoto nyonko so wo twa to so anya den ade na obenya frim ubebu akonta ubebu aten ti nane wadomre nane nkwaje da baabo ne kasem bi dia chose twa Tekyerema ye ma kasa homre nyam kasa homre nyam danchi wo eni mo nyam mra kasa ho danchi ni wo na mahunu sadia mubebua obiara bebu ebura mo ho mahunu sadia mo de ba ansam ho sister wutie mi boni a Tekyerema etimi yo eho asem na meka nipa be di for Tekyerema wi me ma hwene hu me ma ani hu me ma so me preacher fani pedua no akira abu say yes ye kwa soria ni ye kwa soria kotie nsempa ye de be guide ni pedua ama okronkron ya brabo na wie peye tu tie me na wadwenya sharp na babo ne nkasa nkyerɛw babu ni gusu kasa kyerɛw obade mi akomam okay Luke chapter 6 verse number 45 chapter 6 verse 45 wasi oni papa wasi de oni papa ofri nipa wabuabu na komam ye kani papa eni oni pa wa yɛden ofri nipa wabuabu na komam hallelujah ni papa no efri nipa no obi so na me de me no me som nyame wo makomam bra jare o kyerɛ no sumaye nti se me ano ya eno mfiri makomam and na wo we na say preaching huma wanza ha wana ka je so bet my ano ye mfiri akomam to ano ya nko na akomam so nko nyeza na kire o when one gade won sa akra mfa we na nko ebe twu ahwefa mu ebe mo di doctrine kwa ebe manya ko pass slap rough wana ka je so bet me di sam money akoma nka ho kene ba ka kire wasi oni papa wasi ye keni papa ofri nipa wabuabu na komam na bra bo kronkron nu fi akomanu ena oyi na die woni ma etuano ya afri akomanu ena oyi na die ana oni pa bone nso ana ye ni pa bone nso ofri ni bone wabuabu na komam enti wakomanu support ano ya ena oyi na die wakomanu support ano ya wonya no ya nipa wakomanu support ano ya atem didie ni wakomamu wonya tam diabuabu na brusu akomam no enu na ano kan pam ya dai me na me choba me ye pretty na babo nya dai enkasa na jai wano ja friends say entoato na no wo pabla bo pa bia ba pabla bo pa bo wo self control na jai anu yie na mu ni mo no obade hu ma ba omadwe ni nya dwuma na ntimenti obade asem na Tekyerema boni bi wona kwa mu a wodi di penya eti na mi to fu sai wo be Kristo ni mapa na be fi ni ababra pa kronkron a ati so yo Tekyerema yi no mon ni susun ni so yo Tekyerema yi na ni wadom re amen na no kwaje da me ko commercial break yakwaba The kingdom of God is at hand. Beware of spiritual 419. Upon summer shekot. To share no be emphasis.
And I know 9. I give you for now. Oh no, when we win, Yamia when you are. The woman. I know what's a more. Sorry, don't so dear. Yes, sir. Hallelujah. Amen. You don't body na say. Amen. Oh, the Tekyerema to me yo. Yes. Let wa check on. Who's what Tekyerema da when you self control so how. What in kan kan pa. To the be one kasa dam pass one some akeka wie no. Wo wie na o preview a. Who's what can sempa. To kwa bia ba oni obi ntam no. Wo na wa down for down na o preview nsam na wo keka no a. Wo ye preview na. Tu say I play back at Eti mika wezo. Esro bebre. Sho Tekyerema yi. Anya say best sell. Ujidi ni dia. Amafo ye will be one more ye cool. But no can no one. Tekyerema no. Kai. Obeka so ahye da on the tape na record national nu. Eba say to get the book of Proverbs chapter 30 verse 3. The Bible 13:3. But okra na no. Bible say nti wo awutie me ne. What would you mean? We are kind. A friend say Psalm 39 verse 1. Bible so ni po kura na no. O hwe ne kraso. Obi o kura na no ye dey. Hwe ne kraso. Hwe ne kraso. Na onipa o tre nanum. No nipa wa ba nanum ba ya say bibi obeka bi no. Do ni pene nyo say ye. What Bible no? O so onipa o kura na no no. Hwe ne kraso. Hwe ne kraso. Nipa o tre nanum no. Nipa wa ba nanum bibia o nhwehwam bibia no keka bi no. Do ni pene nyo say ye. Nipa ni timi nyo say ye ma no. Because of how besio what me saw me tufuo na me ntusabre papa so pama so anya so apostle kwagma ma no do ye ni yie mu a wan kam ya nsra be kam yesu hwo Tekyerema yie hwo Tekyerema yie hwo Tekyerema yie waduma wo konum hwo Tekyerema yie fia wotimu hwo Tekyerema yie e wo compound awo mu hwo Tekyerema yie e wo asodi awo mu hwo Tekyerema yie e wo family awo dam hwo Tekyerema yie e wo wawadiem o man kura you say ba no wo ni to o Tumi so bet me di na tem yo masuma ba onkoto kukunte wakoto friends Joseph Yaba now say we ya tem didi we ni Jimmy sia timi di na tem ni Jimmy bi ode nam no wo de wo mo brada ene wanyini wan sa brabo ni nkoyi wo so na wan achi bie wano kanchiranto maso awo papa bie wano na kanchiranto maso na munyanya brono ate omba no na mo ketwa no wano asem tite nsuo adua wadua na di nsuo gusu no de wudi gusu nyina na wo ma ne yeden ebe nyina ma wate bia die na so start buru ni nua na onye ni papa da na wudi wo wa mobra na mehwe se de wudi wo ejimi to be bobla o keka sansem we to basefi wanyina wie ababon ma yede ma wo so na wosisi achia yi azo hewanim and now we know being what the so was in. Oh, we are was singing. I was saying, Shinning one casam panto maso a day. Tekyerema facas and pato maso. Facans and pato maso. I'm 39. You can't some 39. That's one. No, what's me can say? David is what can say. Meshama Queen ye. Akwenyi na mamfami Tekyerema manye boni no mamfani Tekyerema nyere anye boni edika wo besua de David yi anka bebo awo bidi marika betuma no to ordinary ka beto de na no
Said your self money form and we say Satan wana kwan adentia Satan da wanum yes Tekyerema no Bible chobe bi ofri bae me pa cho kokan free ye kokan James ni biom no muntie be Tekyerema free bae James 3 verses number 3 no o se Tekyerema ye oja Tekyerema ye ja Tekyerema ye wiase bi o ye wiase o ye hona wa ni pa bi ekura wei na wiase da wanum ya de entene wo ya de entene eden keke padua nyina eso enkanchim ya kwachim ya wo twa no firi owuom iframa ne hunkro ofri kro be me na bega iframa ne hunkrom ene waso anu abeto wani ti we eye eza o ye examiner eti military control me wo hwa me Tekyerema yi wo tu tiri control yo Tekyerema ye di Tekyerema no so dey engunim na bebre Tekyerema ebetimi dia makọ ha mu eti na me show boni Tekyerema dey Tumi ye but caninde but umfa uni atimuda but caninde umfa uni wo bla wa de wawuo the Bible can say for instance Psalms natural 31 39 no 30 what's it me can say me hwe makwan ye me can say o can so me hwe na kwan ye am fa me Tekyerema nya boni Tekyerema nya boni me di narika betum be so ma no so boni form ani mu yi say Tekyerema ye boni for de nanum yi be ye say mum obey say dey me ye ko obey say dey mum obey dey ko nye bibia no bibia na aka bi kebabu wawo so Tekyerema to de bia wa nkrofo ba won chen e ma won kan sempa omonkom ba no de ba no emwa this abe ne den sisia pe adwin bi fa anke ka won kun na ka woti wa anka wontimi nkika nsem bi sa but nkrofo no mo mu hunu say this time o guide wo Tekyerema bibia na oka nene wadomre nene nkwaje da boni a Tekyerema etimi ye 1 Peter chapter 3 verse 10 ti Bible 1 Peter chapter 3 verse number 10 no you can Proverbs chapter 20:28 yes osi die opese odonkwa me pacho de kan we mame okay osi die opese we de kan yanko opese odonkwa wa wutie me ne wa opese odonkwa na ohunu napa na opese ohunu enapa senipa no manu nyini Tekyerema peja wonsana ru ofie na start bompae papa me pese mi hunu enapa pese mi nyankwa so pese onyankwa de tie instruction e ba manu nyini Tekyerema hwe wo Tekyerema emfiri boni mu you Tekyerema free boni mu eni nano hwe wano na anka na asem na da asem ti sanko to biem no muntie 1 Peter 3 verse number 10 wase menga say yo pese odonkwa wa pese odonkwa na ohunu napa na ohunu enapa senipa no manu nyini Tekyerema hwe wo Tekyerema emfiri boni mu eni nano hwe wano na anka na da asem manu nchiri boni no nya papa onhwehwe sumdwe no ndi akire efise ewrade ni wo wona wotene so wona ayedai etene so yawe wo wona omabra botene so na so abue ama won ade sere wo so pese bompae na ben yawe se men kan chi se hwe Tekyerema yi na nani sa wona wo ye boni wo Tekyerema no na odinani so hwe na so ni so abue ama wona watwe won ho afiri Tekyerema boni die ho oba de mra life amen onhwe okra so onhwe ni padua so Proverbs 26 Estimate 28 Tekyerema trofo Tekyerema dan Tekyerema dan we are Proverbs chapter 12:22 Tekyerema trofo tan wona wo pra won what Tekyerema trofo tan wona wo yedai wo pra won Tekyerema trofo tan wona wo yedai wo pra won na anu e defe na anu e defe no e de oseye na eba e de oseye na yedai eba Joanwi o Tekyerema eba wo Tekyerema Bible so ye kromfo wo ye wo pa me ntu nwum sisia obi wo hye dwae no hye dwae na bo se no bi tonwum Erade di mazemi mamio yasi time enio ebribia enyeyo Erade di mazemi mamio yasi time enio ebribia na basa o hye dwae o on friend so metu bi o de Tekyerema mo beat am o Tekyerema na wia wow everyone for papa wawia enye so wawia no kwambone so kwampa so sara so ena obi ni obi din komo
Chudi. Otia. Oh, and I'm can say. Anano akotu. Tekyerema. Opa obi to mon kwatra bia ba sisia. Na mo starting Chelsea. And Manchester. Mon yesi na fina nyade ya fina obi twam keke no do. Oh bla. La fina nyade de nyade. Mon frère non kam gang ho. Tekyerema. Wow. Asabri job a man match is what you hear near. About the Amen. Proverbs chapter 12 no. Verse 22 no. Erade chiwade Isaiah chapter 59 verse 13. Erade chiwade Also twedi ampo Nyankopɔn se na chiwade ne atroa no. Chiwade ne de be atroa no. Na wona wodi nokra no. Wo so nani. Omo so ya wani. No nipa ne tifo. Nipa wa ne ni tifo wo so ne Tekyerema yie. Okura nimdie. Ono so okita nimdie. Na enkwasiafo akoma. Ene pai mu kan jimisam. Enkwasiafo akoma na pai mu ye dai. E kan jimisam. E jimisam. Omo ka dai. E jimisam. Zenzema ngrofo ka dai jimisam pa. Ewe hu yemabo. Amen. To kan Isaiah tie, Isaiah ka kire wa. Kwaso? Best mateti. Oso men ka say. Ademara. Oso ne nipa to awrade twedi ampo Nyankopɔn mra. Ani kontompo. Se oni pebe ene insori bebre gusu twa Nyankopɔn dai. Oso fo ne dia wo ye na nkontompo. Dia wo dia to check me trim no. So mo men mo ye no, eye nkontompo. Nyankopɔn achi. Wa panya me nyi san Nyankopɔn say yo. E kasa hye so ne so Kasa so for jana me nya afra me and we ya chem se me nton so bro so aye and was me nya tea one one ya be jama be tea nya tea Nyankopɔn say kan ya nya tea wa so say and na sa ja hanta ba sa tea no Jesus don't tea one tombi ma yesa dia uza bi anyina kwa adai lamuji mo de lamuji ko so for ntimi ya was we emuduro kikaduro o mi ntale bebre obadi ewu yamabo ma ton bibia am tro na mo de ton sa niam e Nyankopɔn achi ma pam Nyankopɔn achi ye kasa hye so ne so kasa hye so sa de e chese Nyankopɔn na kire so onye sa oboa e fie nkonwa wodi ntwa hye Nyankopɔn Tekyerema na kasa mi Nyankopɔn na nyo no ye den okay Yesu atrosam what su atrosam se wodi be wi church members yakoma mu yidadi e ba sa na we yi nyema fo church members no Matemu asan kwa chichichi. Trene so kwa chichichi. Nya kwa chichichi wa so dem ho. Na hwia so dem. Kwa na hwia so odwom ho. Ye trinti mem. Hallelujah. Amen. Oba dem fa ne senka. Omi adwiri no. O man ti ase anya dai. Tie de Bible ne ka kire no. Asem no do it can Bible no John chapter 8 verse number 44. Tie Bible na me pon. John chapter 8. Oso me nka sen. Verse 44. Oso na mo de. Oso mo amutie me na. Maja mo firi ni mu. Waja ni e firi ni mu. Ende obronsam. Waja ye firi ni mu ni obonsam. Maja na kono de. Na kono de osofo wote sa member wote sa waja na kodo na wo yo ana mo pesa mo yo ana adendra ono ye wudi for 50 ase ono ye wudi for 50 ase onyina ne kura so bonsam nyina ne kura so da efisa ne kura ni bonsam anu o ka di ntro mo hono no Nyankopɔn so mo ntin do so mo nkotenye dai eni osi wa nya no kura so 50 ase ko efisa ne kura ni seta mu o ka atro sam na bonsam o ka atro sam a efi ono ne mo mu na aka efisa o ya atrofo eni atro eja atro nyina eja edi wo bia wo twa ntro bia papa ni setai okay eni setai wa fase no me na me ka kire wo wo twa ntro wo fa teche me nka no kura bia me pa cho ba mo setai na wo fase no Oboza mo fase no. Tinu wa no ya pesa. Ade odi wo fade. Obade vanisanka. O papa wo di ajade. Obade wu mo bo. Omo adwe mra ho so. Wani mra ho so. Na no nkwaje da. Ya wentu na nim. Amen. Wani ba na Tekyerema no ya. Okay, Bible na the book of Proverbs chapter 21 verse number 8. Bible 21. Verse number 8. Yenti obade asem. Obarima osina obarima eso eda ne so no be ma esu da ne so ko ni kwanchia na de ne ho tie no na dwuma yete na edan atifi kukwam tena ye atifi kukwam ye sini se woni oba tokpapefo betena edan mu tokpapefo betena dan ba ku yes ra woni oba opentokwa na no ya tra dan ba ku mu a osinka freedom wona kwatra dan na pampamu a anka ye oba bo ba ko jail de anka me pa chokopọ ma mu kaseda obaje jiwa mo anu apa obaje jiwa ma so to nsa eti wose e dan atifi tra yes eyese ne se wodi oba to kwapefo betra dan ba ku
Baji one, some more cabana, what did nti we abrantia hwe we ababa hwe nyankopɔ hu mɔbɔ to kan Leviticus 19 verse 11 to Bible to 12 Leviticus chapter 19 verse 11 to 12 momo krono obiare no amokro no mundi kusum obiare no andi kusu wi anu aba Psalm 40 verse 4 obiare no andi kusu obi ntwa ne nyonko konto obiare no ntwa ne nyonko dai obiare no ntwa ne nyonko dai obiare no ntwa ne nyonko kontompo Mukami di wuntam atrom. Mamu nka Nyankopɔn di wuntam wode atrom. Ɛno obi timi ko gyina so dem ɛna bi do nyame. Obi so ko gyina so dem e ko di adanse kuru mu wa so dem. Ma di hu mabo. Amen. Omi adwene ni. Amen. Enso Nyankopɔn fie no gyina ho. So for we twa ntro o se mi do nyame do. Ei obi timi do ni sia. Se mi do mi sia na me. Enso ade o kan ye ntro. Ei wa bo ho dua o. Ade na wo kan. Obo Nyankopɔn di kantam. Okay, Matthew chapter 5 verse 37 to Bible. Matthew 5 37. What? Wasam ye ani. Obi a wutie me ne mo wasam nya dan. Ani. Mo wasam nya dan. Ani. Wasam nya ani. Ani. Wo de bra woni mo bi ani. Dabi. Woni mo bi dabi. Wasam ani. Dia buru we so no. Dia buru we so no. Efiri bonim. Wanya beka boni o. Wanya be di boni o. Mo wasam nya ani. Ani. Dabi. From the entry come 055 955 2686. Yeah. 055 955 2686. Momon samunya ani. Debi. Dia buru we so no. Efiri bonim. Ado wako bonim. Tekyerema. Boni atechebe timi yo. Obi akojiro. Obi adwuma bono woni Tekyerema. Obi Tekyerema nti yatuom saa diku onkotra na no yabe yatuom. Yatutuom enkrankrom a aka efane se epono so ombetra. Honkwa no yentuom nkoda. Obi tikumase wa chinkumase bono so nyina aka krom asie ya obaga kotra so okotafo asie ya. Oba de hu mabo. Hello. Hello. Yeah, Pacho, we didn't have a free. Hello, da. Hello. Da, good evening. Yeah, good evening. Meet your casa. Da, now what to say? About you not to me, where? Yeah, that's a kind name in relation to some out that prayer. Amen. Over there, I will show. Which sounds on your case. Amen. Then the other bad say, see me. Yeah, that was the pa. The dear Kosuana church. Then a bear, I am saying, I Tekyerema, you best so me. Amen. I died in. Amen. As I say, obviously, I dear. Who to me control one? Who back can't some after a train enough when you say, O cancer. Yeah. Instead of what I say, may stop it. No, oh, they are talking about your Tekyerema. Amen. About there, we sure. We shall also, mammy. When you are AGYEMANG. Hello. Hello, good evening. Yeah, good evening. Pacho meet you. Papa, Aja been you, make us up with Lavadi. Oh, Papa, and now what's me Abu Makoma. Amen. Now, what's me the I said the men I will catch them any Mabusia. Wow. Papa, Tekyerema, me near bar, or Tia Warrior, or only BBD, Tekyerema. Papa, Tina Bushing, Fia, dear, say no urgency. Oh, Papa, Tekyerema, Bushing, be watching me, and say, who? Oh, Papa, Tekyerema, I'm not mind be more jack, you know. Oh, Tekyerema, man, for a minimum more, I war more doctrine or Papa, among Cassan, now make a say. Papa, Tekyerema, it's me, Yama Bebre. Let's start. If one year, rep for saying that, and you marry a family by a free apostle, or co AGYEMANG, by Mommy 2 1 amount, near 2 1 amount, said you be you be cheer more free him. It's not such a may you, Papa, obedient shroud, obedient shroud, can't one shouting. Or mark what really are the Mayan and American for no.
Oman Quatente, Oman woo, on Shire for a woo. Papa, oh, Pastor Kenny, Pastor Mensa, about your shiro, papa. Mama Biga, but you would to be our body and shiro, in the team of the boy, papa. Ah, Papa, what's the mood do? Now the American or body and shiro, a deep one else of Winna. Bye bye. Bye. About the shiro, no, hello. Hello. Hello, Mammy, Pachimiti, whatever. Would you like us every whatever? Yes. Meet you. Good evening. Good evening. Kevin, although I said, I see my same one, it's not saying you was a red again. My sister, you never do. No, Thomason, when you cram one some, I said, sir, the nation come and suddenly become Namaboa for way. It's a boxing, I'm a boy. Could be a 2 gloves, I shall mean, sir. Men for America. Men for Brody be minimum. Yannis can be in Ghana. The Quakan Yanko pass some Lucran, Lucra Quanson. Mean your sponsor. Timatia for na boa for Cacran de Moyon, and ye be young one of the archie or body in them. Memaka, no was so much in it, Namaka. Ye be a union, ye beg your swabba. And then, Mooney Pa. And ni pump moi. Omu Bufaswa. And who said, Oba, the actual crash and one monyam. Yawin Shra. Umbring we what? You see, in the mirror, Wama, Bronconi Bia, Mania Diane, and for man common. It be Gumiso, you confess Kaway, and the Aqua Pet Diamond. Now, what is our summoner? Who's come with Dion, and I may buy some water. You be a man for Monfa. Obadi Muyamabo. Ubia Yawa 2-7. Junior Pippa Baby Mawam. Now, Ubia Trustwaba. And then Yamisumu refugee appear. One now my stranded when Yamisumu. It is Enkayes come about baby. Anka ye pediani dia commerce uncle for. Where there are someone who come and I do unianum. Pe baby at transum. Ye yento my stranded. Obadi and Fanny and come. Amen. Na kitwa bia ye nyina yanhwe na ye ntimi moa eno nyama san kan de ekura no obi agye asem na di nkronkro bi ye nya baabi me kwa no abobo we ye kwa nya abobo we ye fight obadi hu yamabo amen kasa na ndi e chaba agre hello na cho kasa wada ru Hello. Facha se mamu wetu aso ache why. So good evening. Good evening. Okay. So good evening. Good evening. Facha ladin sharon Tekyerema no. Ana ngosi na se mi bia mi kemo numpa ma no weje. Facha se no e boni ana. E boni wa me sere wa. Je ni bia no wa. Enu bia e boni. Udwa wanu sa pe obefom yanko 10:19. Proverbs 10:19. Ose men kanji ose. Emfunso mpa kasadudu. Emfunso mpa kasadudu. Nti udwa wanu sa fom. Emfunso mpa kasadudu. Mo na oka bebre na mi say na abo se be wi no. Baki kansem bia later na wa fom wo kasa emu. Na ba ye boni ama. Nti je. Sankana no. Na obi o sankana no wonsam anudwa ho no. Oni pani onim difo. Se ni pani onim difo. Ti sanka wano kakra na udwa wanu dodo. Why are this worker no cry? Was it German? To the German, Sabe, we actually but can't be a yanka. What? But can't control be a letter, a back of Bonyama. Between John and Nusa, me or take a cause on an enemy, me fear mention, who won't free, where we are free. I will force a Romancia. Or between John and Numa, a pocry or Modia. Nunco you can't do it. Hello. Yes, sir. Hello. Yes, sir. Pacho Kasa. Pacho, your premier community, Namaka free Anya market. Meet you. I say, me catch him say, church and you good pa, Emma, yes, Abebunu, and my is fat.
The patron say so the iron sooner a fine pa. Amen. About the issue, no so why? So I'm sure on board number by. About the issue, no you are mass idea, my wife. Yeah, hello. Hello. Hello, mommy. Hello, Apostle. Good evening. Good evening. We didn't have a free. But I saw free there and I from Tekyerema. Meet you. Apostle, I'm sure. Amen. Everything I could find you, I come and swat Jimmy now. Amen. Hey. Yes, me can't send you a cake. The sumo of the I was like, what 2 years? Because many have no, Mr. David, I was doing Mr. Apostle. I didn't go for a bonnet saying, oh, yeah, you know, maybe my zero apostle, my zero mean, it's a brand who says, you know. It is other than look at the one, show me the man don't want to have my who days for the person in and I'm a dead. Ya will who and mob. No, my young queen of crop and a young fat. Then yes, I be a dog about my apostle. You is in a day. I do now coupon shit out pa, non too for the listening now, what thing. Count and penetrate and video. My doctor, your one just a train course here. In spring, I suppose to say, all mammy and what dynamic management and information support. So, then I'll take it to a view in summer. I credit in the best case. The many young now, they are coming with 2 women. Almost someone you can meet with no mammy. Now, that's it. Don't you feel as if I am going to be tired. Bye-bye. About the insurance on your Akumas idea, ma'am. Hey, Tekyerema. Siki Biatu Ananka. Go for Nkadia Tekyerema ye on one. Cabet to the anything. I want the co-prison Nakoi. Yem friend go for Bimra. Nano Assam and Nikoi. Obisu the candy be a tonus near Nikoi. Obi na juma abono we ante de papa ne kan no oba nkotia ware papa biase enne Tekyerema nti wakwa bebetre busu afie no ojinchia ayesa oba so on trafie din o sorry a bekono wa biare ye no tekreto ho ne nkola tibo nachi wose yusu wose be pono waka ho Obadi who ye mobo. Amen. Share. Hello. Hello, Daddy. Good evening. Good evening. You got your phone. Obadi na do me hoye. Oh, Daddy, you been there was a pa Yankupon Shroud. Yankupon Shroud pa ni Jumapa hoye. You say, I've been a baby topic at the Rebano. I'm no yet then. You don't know how you tell me. Would you do in Yankupon the year my own train as me 80 so am I using the baby to see up or say Yankupon causing slow pan, no do my food now. Now, let me tell me, head and I mean, time you because but to the station we not over but just one day family to station that means that different room. If you want, I'm up me follow pan, I have no one that I won't to your mona. No, about flat it 1 9 months. The old plan was taking no more. It's that is soon professional. And Numerical and one also read the Bible or the Bible by the man will go break about and no one started and one with that Bible to receive you should do. Almost I know one was I think you will see. Wow. That means some of one and what you want. That I know down to and quite announced to be a my names, you know, means you know, quack, means from what bloodiness is saying, my husband tampa, and it's maybe by a brabo. Nammy, so no, my phone in our bye. About the insurance be breed. Then the person say, or down what take the capret or that club. And Qualano, Quano, when no one can get I'm a crab wound, cray.
emu ye wen bibi na we ebrem ye wono o twadi ampa ya we friend ma o na de wadom no ne no nkwaje da o last 2 weeks kola ba konso ne papa ne ma me kola ne be kire me se papa me bayi nti wo jai ono force yen se ye ma ba bia wo ha Hello. Hello. Yes, sir. Hello, Papa. Good evening. Good evening. Nyamishra. Amen. Na media, asini mi tie ni na no mi ma ya konta bi sisi ya. Se nyakupo piese, se Kristo piese tia no se okay. Boni aya di ni pe dia nya o de ache nya nya di Tekyerema ka no obabu ya te na ka hwa na be ko ebi. Bra, opanyini. Akonta pa ma ya me dia tena ho no. Nyakupo nshira wo pa na. Mbo ade ebebo mo dia boawo. Ebebo mo because me after me call me body mo but message we me am look as I me so preacher. Message we ayira wa so mu. Wo ka krampo na adi say wo ha manfo. Nti say wo your mouth platform na wo kan NKWAGYESEM na adi say wo message na ekorobi. Omo pe mi ha wo be kwa approach na receive it. Nyankopon shira. O shira so jo akuba so ade ma. Wale ga jo Nyankopon ma mo mpedo kure. O so for so onka. Members ye the only be video on besom but ne kra no wo a no hwehwe no kure no nkofo bebreti ba bia o kra mpe o obo awati asori dem so nani ni asori dem o nani ni asori dem o ne nkwan da bi esi wo nani wo so ti wote wanya nani ye nachi se pontam no nya kwankwa wontum onko wontum no onko di hwe oba de hu ye mobo ba no kure no ana wura fi ho mimi gina bonti timi preach mo bi timi kotodoko ne nchina no gina ho na ni wura face wa kotodoko ne nchina first kwa na mi gina we bo morning preaching no obi timi gina mi preach as na ni wura face wa kwa adwuma no aka hallelujah. Hello, good evening. Good evening. Family because I see Tabora. Niti wa dawo. So for nyame nshira papa. Amen. Tekyerema samene de. Nyame nshira. Amen. If say that Tekyerema de aye nipa. Asle wade na mutumi so amani pani aba no so. Na ya nkebe yiku atumi na nto waka. Baye tinyaye. Timi se ne nyame ya madoma me ho ba no so me gya nsem ne kana. Bafa me speaker na so me. Ahomachi. Eso for NKWAGYESEM na na preacher. Kafi me mali ya be ya tetia me so me sramu. Manu ni tie nganze mu ni biom. Eka radi aso me pamacho. Mo pamacho mo mbua me. Na me sentence mu ni biom. Na mo ba me som. Timi so for na kachira me say ya me santo. We face hana me tie. Amen. Ama me de tu wa me tie. Amen. Onyame onshira. Amen. No mo wa kuma sade emle no mo wa. Baby obeyi mu abesi so yi go de fi pattern mu dia. Oyi go de fi pattern mu ama baby tell obi aba for sokoti aso no. Onu nyame ondi kan ho. Okope baby ma on said ebe ya wo de no kure wi. Ebe ma o ma e wo wi ase. Ne ya sayira. Na ne be di ye na doso. Baton kuto bato oya na doso oya nesa unyami asa unkuto sa unyami asa no klasem na sexy of funny breakfast funny lunch na ya funny dinner no I no be ye chi baby am gina preach obi si mu ba ma mi no mi se be ya so ne se when that preach no the other call no class no sembi manado no kotum ahwehwem tiemu yi. Choose before you act. Yes, I believe in from so kasi pa. Nya dia babia na woka bie. Hello. Colossians chapter 3 verses number 9. Yanko. Kana we babu. I'm so mokati. Sister, what's this? Mommy, what's this? Papa, what's this?
obia enkanka hwe Bible ni mu yi uti amecho echa wo nyina na ma yentiase ma ya hoden oban na brain na nipa no organ no a oyesa mobile no se entra boniska organ na ho ntina enti ono yana so no kasa gayo ya na bia wa mu se ntra ya no mu se ya no na dia but hello papa ubani oyiva from free US ewi so o se o ma yesua de nti da bi o mo ahoden nyansa ne dwene da bi a wonam oba se oba de sha bebre no onye wakoma so ade ma enamusunti ye hu se de yeti boye bra efa chese papa o cheche ya ma ye hu ne yenye na se ye di wasem achi a se de tie bia no oso ahememu no yebenya chefa wom esanse o de trosem no echechire ye na ye di to na mo na se ya fa asem no ne de aboye bra ye bra enye kwada papa Tekyerema asem a wo ken oba ya brochire hadia Tekyerema di nipa bebre akwa amanie mu Tekyerema di nipa bebre atunso hwemu a chese papa omoji wo mo hu baby a enye enti na ye ewon so papa maso ade enye dai ema Apostle Pacho good evening na metie amon se kura da apono de esi nipa konkro daddy ora don hu mobo nipa konkro daddy ene yam na mo da fra ye friend sen apono amoyama na enti wo wi a se we befu a na ayes emrantie bebre ni mabo bebre abrabo enkoye firi awofo Tekyerema no mi samo ye kagu ayinso enti yen hwe ni ye mi ba abrofo kuro mu hu se broni bia ka ese ni bada but yen die yen ye tena kurasi unu ma mi kwofo kwakuko sensu ebra ma me nko ma me ro ya wa nko no ma me na fa nko to wo de mi sumu da bi da che na mu behu bra mu bebre ni akika sanse mu nyina akra ne benyi no obre enti Tekyerema de papa edie wu papa na papa mefa kwan wo so na obi de asem bi tumanim e wadwuma mu na ye kire nsem bim so e be ma we yeso woni oba wabu ni nsa eda ye waduro kura nka na mso na ka kire no me kase etimi man Leviticus 15 verse 19 say won ka ho na one of quotation bi escape me kakra ase we Ezekiel ho na wo kan bibi sa fa oba wabu ni nsa ho enti wo betimi aboa me a me hwe wo yankopon Israel na me Israel apostles wo Yesu dim amen. Ezekiel chapter 18 can you children Ezekiel chapter 18 Ezekiel 18 verse number 5 so obi person obo training abrabo no ya temudi a eni atentrene no ba tentrene ni bra onko dibo sumadu ane wan omana ni so nchire Israel fia honi onko koto honi bia 2 onko jonko yin 3 sai ni papa so ba brabo kronkron no onko ba wa ye den wa ye bra ho tizeki die ne ho no quotation the doors but and I be sent to me no amount. Hello apostle. Enumerate ya das ninsempa. Living ya we na muso a de abre o man Ghana das nyamisha. Apostle nyamisha pa ni dada NKWAGYESEM a. Nyankopon na so a ode ma ye na bone for dada etie nam so de sakra ya adwene. Nyamisha pa este nyamise Obaboa ye no watu ye nsem ne timi aso wasen ebise de bia uhira aboafo woti wisu a yesi ha na ye ewu pa enye ya nsira oba de so behu ye mobo na watu ye nsem no aso yasen na aboa ye ama ye dwuma so aye yie ne timi so de aso wasen na apostle pacho mpese me busa asem bio pacho se uye kristoni papa uye jidini papa na nkofo de woka no muntua na ode wano kase ena mebo mudua ena so wentua meka mebo mudua o ofra wa o ka che na ofo no so se wentua meka mebo mudua wentua meka mebo mudua mi wa wo mo ni dua na mo o ye
ɛde ehunahuna no na mmom oyɛ de ehunahuna ne sɛ so ɔyɛ a ɔbɛbɔ ne dua so meanwhile ɔmmɔ ne dua apostle patro ɛyɛ bɔne anaa bɔne deɛ busu akoma mu na ano apɛ mu aka no ɔwɔ akoma mu eti bɛmfɛ nnua bɔ hunahuna biara mesrɛ wo wogye sɛm ne bi no eti adɛn na wokɔ bi wa no ka sɛ wobɛbɔ dua wɔ bra wommɔ dua wode wa no ka saa asɛm no kora no woyɛ abɔ no no ti hwɛ Tekyerema yie ka bɛ sɛ mekotukote ahyi bi wɔ na mekotu a ɛbɛdi watam mesrɛ wo mede ama watufoɔ bɔ wei no wamma fɔ wei nanso no mesrɛ wo sɛ mɛnka mekotu pɛ gua bi hyɛ toɔ ɛnyɛ nti wodeɛ yɛma asɛm no nna hɔ saa na mu gyae wommɔ dua nti sɛ yɛbɔ dua deɛ a ɛna woka sɛ wode trɛte no deɛ a ɛneɛ na yɛmmɔ dua nti no ɛmfa deɛ yɛnyɛ no sɛbi ɛnam a yɛnwe yɛmfa yɛ se nyɛ dɛn yɛmfa yɛ se nkyɛ kɔsɔ gyidi ni ho nyɛ ɛtumi anka saa asɛm no yɛnyɛ nti no bɛnka maa ho sɛ ɔbɛyɛ woka ma wo pɛ Satan bɛfa tika sɛmpa ade na police station wana ho ma police nka sɛ mɛma police akyew because ogyidi ni wotumi report asɛm yɛkye eti ade na wonka no na wodi nuabɔ mum na ɛbɛyɛ we wa wo sɛ nipa suro police and soldiers nipa suro Antoine de keka ho but ogyidi ni yɛmfia wura nkɔhyɛ saa nkurɔfoɔ si yɛde bɛyɛ hunahuna ama nipa na wo gyama Nyankopɔn keka wa wo sɛ yɛnim yɛnkasa no as na wobɛ acte saa nyɛma no wogye sɛ wobɛtimi wopɛ compare dodo aba na yon bɛ sɛ bima no yabi ɔkasɛ tia panyi wɔnwene ho ɛbi ai mohwɛ ni yo sɛ bɛwie kyɛ ni yɛmana mensini ketewa bi so ɔhwɛ so a na agye ne nsɛm wankasa woyere ne ma nkɔntimi nkontrol wopɛ ɔma Ghana ɛfa baabi ahwɛ wode ɛbɛba hɔ na abɛhunu tikyi ne tɔfa ma abɛhunu ɔba deɛ mfa ne nsa nka ho amen momyɛni nokora o momyɛni nokora na ɔba deɛ hu yɛ mmɔbɔ yo hello papa Pacho, good evening. Pacho, if I'm going to say, I'm going to free bedroom. Yada was a pa, no, I drink in chile. When church, there be a with the church. There be a meet you, men free with that. Na you know, just say, one makuma bubu. Makuma bubu, papa. If first, na me ni mua, Yahweh and born who buy. Yes, you do. Amen. Oba de hu mo say be here time can say papa but me sere wa oba de hu ye mo enya mi o ya we na friend ma me sere wa ndi egusu bo abejo fo so ano wona agi otiatefo ya we die no o ma gire ndoba ya hwe na azre me zi adie no me sere mo member bi nyo bi member e oba de ba the men for be metame won kura and we are MMS me we are member and what MMS I mean MMS I confuse me now for so academic man come confused I transfer him 10 years o share me just 1 week in some what no and no who says anka me no o wasting on him nantin vinci do and ko be won some of day eti omo ye nipa omo nyam a mesrem a Mr. Wawati. Apostle, Yamisha, Nema, which say, is it Tekyerema? If you can't send me my Abemu, Tekyerema Bufu. The Tekyerema to me, you are kind of no paper. Now, me bounce on this when you are friend of me, Papa. So, what is a whoop picture with me tonight? Dean, what is only Bob, what that crowd in it? Uti ya no asayata ya kunsha wati kunsha pa frame esta me kase fi Holland oba de nchira kola na mami bintim se generation na ya wede me amma because when be frame nkola no na obi twe ne maame o se wa kese anu ohu mi kaka on peso obeko enkola ehwe mi nyina o ma de Nyankopɔn fa ne ho sene ngu om so amen na odum a ode adum ne bi nkonkola no so na om so mo penso no om so embeso asem no me stress a on kronkron go sane enko fidie biere mu
and we give you say touch so bad ya chereba menyan kofo bi abeswasem no cause almost so penso no kofo bi so jimi wo ba jimi wase ba nti say ya we prepare kofo bi a almost betinya calm them down. Because obi won mo me hu say na menka eye nase enka the creator no oba de ene ndoba ba ko pe Messiah. Mami you know na mempo. Apostle, good evening. Yawe nyankopon nhyira wo ne wetie wapamfo enyume ya mo studio ho no. Nyame nhyira mo papa. Ene nsɛm a wodi aba. Waka sɛm papa nsɛm ye ti bi ache. Bedin de sister Adwa, me kasa free Germany, Berlin. Na metaatiu se me kumpu adwuma bana kwa wo ma me tie se man tie recorded cry na live a me share recorded one. Na de nyame adom me wo fi nti me tie wo. Na nsɛm no de also ye part 1, we ye part 1 to be ye part 2. Tekyerema na sɛm no. Boa papa be se boa nkasa. Na se ye de ye adwuma de wa kan na ne de ye adwuma ebeboa ya sitin especially any wa kwantu mu no obi Tumi house na wa hwe ye asem ebepie wa no aba no na wakoka bibi ya de wa hwe kura wa adwuma abo ti de wa kan de ye de be ye adwuma na menhyira wankasa na emom sa be ye part 2 we ye part 1 na topic be bro wa the part 2 aka as be hwe say oba de be ma dom na sponsors nbeba na me antinenti am yen say me ntimi say ba beto because say me pese me gina assemble me nim say next week menya sika dia ba entina me prepare say okay my bop part 1 na watibi enti say menya bi dia me ko kasem foforo sa na ye me say ka me nim say metimi atua be 6 months 1 year bi atoma nim dia oh and ye ka be tam assemble ko metima topic bi wo kra ye part 1 part 2 part 3 answer what in your year pay you, but enam say any hunt and a mamma yenny, you can see the city because me person my cousin cronabium. Namida Cafofro, what tikakra, fansa. Name say me for me wo bre na me walk and that's what ya. Oh, and a topic me quite who say me see Bible prophecy no. Me try, me person be no na me wo bre and commit me a topic back topic I would na. I want into us one to us was I feel no way we pay me see revelation match break. And we being some one but and ya no cry because I know the mass of my dear to my cousin means a salmon of the American American to do maybe your money. No so much break. Eti abua for na me here keke na me nya reshimu na me ntimi masam for to ka we see aka ochina na me the part 2 na ba na ka nto aso ho no man tibo se fe wetie part 3 if you hu se ne quotations ahodo no de ka fa ho because ka Bible no kro o de mu yosem ba mu oso bi wo no mo a otimi o ya gigefo obey oso hwe for ya examine our life say ni pa kono so ye ni pa body because ono so de ne Tekyerema e na huru nipa anse no wa provoke obi anse no obi ne kokko aba anse no ono so agya ne Tekyerema mu ti ni nyina kono fo bo se wo no who produce want to also from and I'm being so active. Yahweh whom my name is Boa for Yahweh, ye be my no message you. You bet just about I cry, bet you know that be cancer go name for be pure life. A be pure life. I'm telling you. A be pure life, a be pure abrabom, a be pure abrabom, a be pure abrabom, papa. Obadi until na nyumaye. Na what's ramra also? A be pure abrabom. That me ana me mpesa dance die no TV so na niama. Na nka wona esom eboa me no. Woni nsem e bi ka. Me si ye fa ye mo obadi no. Ena nwumre se ye ko bompa ya maboafo a omuso yasene sanse omu ne kura semunum e ma me sumiti be betra sase bosum bi awie ye biara no Saturday etwato no
Juma Minso Meneme warriors. Edidibwa wana eso yasene so obade hu omobo ento to omo niam nsi yie na se wo dia media metimi ayabo ha wono no family no be ne fe mempo. Daddy Bacho, good evening. FM Isaac. And Pacho me question bi bisa kakra. Daddy Bacho de no bisa ne say Tekyerema no. Saa na Yakopon bo no ana say ono so oba wiase ndo ono so be fire no no. Saa na Yakopon bo no. So waso anu fi amani huru krom. Waso anu dada no di free no dey ba kan no ntie oyi saa na ote edi onu wa ba ye no examine bi wo your life mu ti Yakopon say wo nya self control na fa control Tekyerema no wo di ewo mu no ya self control na fa control no ya wenti unani maye amen na ngosi anya kese maye amen na dom na wo so amen nti wa kan wasam yan ko ready o kan no James 3:6 Tekyerema nso yoja Tekyerema ye wiase bia wa beda ni padua no pamu na obepie di pa kwa anu ye de entene na oya de anya dai oya de anya dai enti aye udu ache ni su ni bai sese ye ja no de a etinu wona se o control no wona se o control no wona se o control Tekyerema no hia babu nam go edenkekan ni padua ya no so wa nhwe ni yie na so be ja no de odenkekan be keka oni padua sa ne ayo no etianu na ma wu se wo timi to kan hwe fansa show kan 3:1 James 3:1 ti de okan James 3:1 asa me ngase okasem ahoso hwe minuanum we munya achechefo be o so ma wo ni gos wo ye waji so be ye cheche bibia wi achire mu a benya problem ko afobo kase mu benya afobo kase wo mu yenyina fom enoma bi yenyina fom woni emamu de na tie babo obi mfom asem bi mu na so obi mfom asem bi mu a ono yo de pa wie peye obetumi ato de pedua na reka di so ya de na reka oponkwa no na reka to ponkwa no control no so wontie ye so ponkwa no tie ye ya dane na buo mu ya dane ponkwa na homa ne atwetwe ponkwa na no yes echen so sa na chen so yes ye so kese ne ka kakrakaka enframa mu ye de ne bia no kwata tentene ties be 24 but the kutu bi na dane front one a friend say see akitu bi na di control 24 ties ne nya sana Tekyerema so oya hunamu akwa nenso ohwa no adekesi ya kasa wo na mani ya wasi ye ni suni ni ba no yes eti wo wait oya examine our life, control your life yes na control no netini nyankwa yes wo ja no dia wo be kan samwan eti me say Bible say wo ye na ensem enfra mfiri wanu mama wo ja wo ensem enfra bi wo bi ye nyina ya adwuma bi wo mo ensem enfra ebi wo bi atrim bas control ye agent nyesa nka ni baba ka kansamfo yes I can baba ka kansamfo mena me ka chiro wo ka say I friend say o hini bi ayimfa kasi wo fu sansamfo ni o mutrim nanko jina ko betima keka o ma me ha o nana ye nim ni nyina but ye control ya won say nsam dem free day ya num sana te papa enti na say wo ye obi no wan control pe obi che odi o say na papa wo kansamfo papa we wo mu no ho hallelujah osofo wo mu no ho wa say de ade ne te no enti control na wo ho ntra ye wo ehu ye mabo no man ti ase mra no mi adwirinim na hwe ho yie enti topic ni say boni Tekyerema timi yo wan hwe ye be how enti watch listen choose before you act ye ba no ye wo na efi wanu mu ba hwe ni ye ansa na wa ye efi wanu unya de ba pe wato to bi wa kase but po wato bomb wato did you buy an better from me oba de mfa ne senka pacho yenko nti hello so for ko aduma nyame onhyira Isaiah onyo kese Isaiah onfa wonsi bebia opese odi uduro otamfo be sorry wo so onyankopon to sa atamfo no so yire wommo woni pastor chei ene pastor ba ko ka wono mo nyina mo ba yo hwe so hwe asafotuo nyina hwe mo so womma from atamfo ani na wonsi mo chiri kwa no mi mo ni mo kwan yehu enhyira we na samu a wodi bie ye ne awie mmeremu pastor so kwa AGYEMANG ewrade nyo kese wate na ni mpese meka ne se
asɛm a wa preaching nei ehuye na pastor kuro bia so twatotɔ na edi ekuro mu ama ɔman Germany kuro yɛ wɔ mu yi ɛtoro paa free na bible me ati ase sɛ muhunu sɛ akyiwade ɛbɔ ɔman ɛfrɛduru nyame okonkron bia hɔ na yenwane ɛyɛ no korɛ ɛna asɔre dem na yebisa sɛ aso wode obi kuma yɛ adwuma ɛwɔ sɛ wodi nipa korɔ no wone ne tena se na wo ka sika a wode bɛma no onyankopɔn hu yɛ mɔbɔ paa kohwisɛm wei yɛde abanyame fie ɛtoro kɛseɛ ne nyinaa yɛde aba enti aburokyerɛfoɔ papa wɔn nkotodwe no aka yɛn na toro deɛ ɛno na nyankopɔn bonsam nyina agya atorofoɔ nyina agya ɛne ɔbonsam deɛ ɛne ne yɛde yɛdi mu paa onyame hu yɛ mɔbɔ enti nyame asɛm a nyame afa wo so akan yɛdi fo bebree wɔ mu na nyame ɔhu yɛ mɔbɔ nyame nhyira wo ne waboafoɔ ɔba de nhyira bebree Germany for 15th wo nyinaa mo kɔdwɛn to a wohwɛ me wofrɛ wo yɛ de na ma ne bɛto dwa Germany for ɔmo nyinaa yɛ joint service ɛwɔ we Dortmund Italy for nso so mo so mo prepare mo so 15th Saturday be yɛ mo so mo yɛ aso na yɛ prepare ɛyɛ UK for and US and Canada for ne mo de say ne Italy and Germany na Germany for yɛ ɔmo de na Italy for so yɛ ɔmo de 15th ya mo nyina mo share Dortmund nti no oba de yɛ adomo a yɛ pon ane de na ma to so anoma ma frɛ na ma no wo bibiara wo nyi ɔmo nhyia da no frɛ ɔmo ɔmo bɛkyerɛ kwan ya mfa so a wo no betimi ahyia ɔse hwɛ yɛ ne fɛ yɛ sɛ nuanom bom yɛ dɛ ahyia fa akonti o da mo ko hyia ti wo ana ya me so ba platform to we de me ne mo nyina next week nyɛ sɛ me ba ho but me ba mo line so bo bra mo nyina mo atwa hyia yɛ do ba de na se you want to na ni mai yɛ mfa me ni sɛ me ne fɛ yɛ mpɔ me sɛ madawo na bre no atia won sɛ TV phone ma me signal me didi awura wo mu ne enne me sika na nduru ba bi ese edu no enti me srɛ mo fa nkyɛ me srɛ mo fa me no ne fɛ yɛ mpɔ srɛ me didi awura mo fa nkyɛ me srɛ madawo ma nkyɛ me srɛ so ma sene me number no na da me din na se no 0242 Apostle AGYEMANG 72 kitu bia nso ahwɛ ene go me din na se 0242327172 020721137 srɛ na me ntimi mmra ɛna ma kyerɛkyerɛ mu no senka ya dia me wani da so a se wenti akwese nipa no dɔɔso to bia fe so obi boa me makɔtwere nipa kakra bi sana minim sɛ sana no kra ne life te no kra no unya aboafo bebree atro na nti mijitu mu saa nanso ɔbɔade ne ma wɔ te be sɛ won konko mu sɛ mu wura mu na wɔn ɛso masere ya wɔ mbie pro mfa ma wɔn na yɛntimi ntwasɛm pa no so nkwagyesɛm no yɛntwa so aba da bi yɛnkɔ hello Papa nyame nhyira mo why nyame nhyira wo pii wo ne pastor Che ne pastor Mensa kra trobo ami hu sɛ mo yɛ Hanania Michelle ɛne ne Hasere mini nyame nhyira mo why sɛ ne noma enam nyina no mo se no kra no na mbedi akire no kra no kwa na mbaka nyame nhyira mo pii why nhyira mo pii no oba de onhyira mo pii no ontre mo shim why body on man ne nsanya kesi o mo so more blessings why na enwumi asemi obi kan na ma mesu meka mi a meba mo meba already 1 year 4 months na se preaching ne preacher preacher what wa kasa no wan sheda enfam papa but volume no po osoro ne yete a se nwum no wada pe obetumi atie
preaching bit me go on. But a true time and numna some bar or see a low volume because what da crana Obebo Pitri, Waba Besolebi Gina TV name. Until I know the Obieka, ya dear happen. Me are happen to me a lot of times. And I'm making. Me a judge, UK, Papa. That's it, about the Islam. Once. Men you swab out. Wa baby aton. Ofra ubenyebi. Aba. Na me hwan na me kwala nchi kwa kofre no. Enyumi enyumwa. Enyanyumwa idipa futujo. So for be cry a station bina. The host DJ Nico boy. Or see you free. When I go out. Or no, that's me cry me to me she good. Because I said no back and Nick when you got your coast station be being passing body. You almost stop way. Says Oman Jai Bowaswa. Ombe Jai who teaches. Almost what could you scanama. Indeed, Oman as apostle. But your onyono, ye mobium why? Because a pamuncro for Bonnie Bay. Share. Yes, so Paya Fasiana Prawada. I didn't make us. Who for when you trophy? I have a topic. We are here, you never bar. No, what, we be a bed down. Mompa kakra bi kitu bi na mo hwade wa nyon beba hwe beginning ne keke wo de bi beda na asamni ni we are not against you dem wo dem pacho TV for akane no na enemu ono na wa shishe da so ene de wa sesana fade ahon sama shekotu okramana patakuna odi dwa home fra no no aba e de a kire onwom nani so besra bebre we say ya dia mo de no munya masem ni anwere ho to de bia mo ya me de ba begua am father gola be pom ba ko last one. We are not against the prophet but the false prophet. Hello, Apostle. Good evening. Good evening. Christo asundi nkamo. Meda wase pa se nyankopon na wo so. Na ama me so masachira free me boni nyina ho. Me din de Clement, me kasa free Barcelona, Spain. Na nyankopon na wo so ama se papa ma twi me ho free boni nyina mu. Me articulator driver na preaching na se me dia ye nwom. Me ko ba bia o preaching kwa na kwan bia metu bia metie me de ko na me de ba. Minim say na nyankopon na wo so ama se mabrabo asesa mabrabo ay different kura nyankopon hira wo se de me de ato me ho every month bia metra na ma sponsor program no ama afoforo so so nyankwa se de me nso magia tuma masachira no me da masi bebre nyankopon hira mo na me wo program kakra wo ma ware se ho na mentumi hu se me record no ha wo ana achi me fra me tra ya minya be metra se minya wa na masusu ho akira wo me na misuya dia ansa nantem daytime mu na meda tibisira atude me wahinta your secret is your power one day me be preaching tinse bi one man hunya so kan me sere madawro ma me na mase oba bi shira oni aso masere kitwa bi ansa me na manini 0242 32 71 72 0242 32 71 72 and you prepare topic you prepare program for so diaba but kakra metin kra me hu me hano ene de yanke ba bisa wasam onti bi asia bisa me the bible be teach you mean so topic mean so question how dey ba amen aha you know me dey ba ene so ene de ba once a week pe ma bible nkasa ene so nam kwa mu ba tie ba ya pe me chance ya na wo frɛ papa menti o yase na fe ma so ba me the blackboard bia besi o de ese me the bible ye calculation me the ba kyerɛ o ene de me mfa topic ba nti se de be na me ba me Saturday me Sunday me Tuesday me Thursdays na
Emma topic na beda a top unkofa menti we bi ama ha na yenhwe na asem na aba ne mum na o to bi ana person bisa question fa de makan e be say topic no ma ansa so be say waka bi and ma ansa me pese de abeto no ye be say no nti me yi dan si wa na fe enne ti me an ma cho say hia mo ba bon kasa so nti me ya me chance na pe bisa ya pe na dia tuja obi na all prepare so be so masene ma yes ade no nti se obade adum no tum pe ye be pe no so ni dey na ma hwe obade nhrai no nye akoma so ade mai me na masi pasament ayengo body of show me asina edawasi but of us banaba na wonchen Tekyerema boni etumi yo na wonchen Tekyerema tinira yemfa yesu Living Yahweh 7-day Sabbath assemblies, your headquarters, your Awishi and your market, a hall, and your walk, Awishi and your market, a hall, your headquarters, a walk. If you are, you prepare other branches or places be brave. Ufuria, you want to go out. We have screen so Ufuria from number, a hall. 0241944534 02419444 Wow, Kufudia Bia, Kufudia Fasa number, who was more. The infant Tafu be Fasa number na friend 0244 0241944534 Kufudia and you know Omonia South na friend Living Yahweh yawo Pokuyase 217 who amasama ne nimpotemwa fa number yi na friend Pokuyase branch no be bia yawo 0242 82 2062 0242 862062 sorry 0242 86 2062 and 0244 0248 87 1719 bonama ni 0248 871719 0248 871719 Pokuyase Fasana Messina Frere na woni yembom ensum ewo Pokuyase Living Yahweh o takrade hwe screen so a takrade for number na ebo ho fasisia Living Yahweh Agyeman yewo Zenu eho na Living Yahweh yewo Zenu Obatan School Complex eho na Living Yahweh yehyiemu imam wo do wenya mam wotema emprempren eho na yehia Living Yahweh kakraba nti wo kasoa wo nyanya no a fa number we na Frere yewo kakraba yewo G Are yeah G Are for your friends building a chi won mo eho na yewo enye irabia kra kakraba GRA for building no omochi pe eho na Living Yahweh yewo to Frere number na Frere number we ufra ye beji wa 0245 0245 971 629 0245 971 629 Kakraba Kasua Kakraba Living Yahweh branch no number and no fa na Frere ye beji wa 2 na Living Yahweh shia e wo GRA for on building no echipe na Living Yahweh Domi your railway crossing Domi to Opila 2 Taifa kwa benyane ni mpotemo a hwetira kwan ewo Domi railway crossing ye ni railway for building no office na dey hwani mo ye wodi na sipe ya so dan esi ho Living Yahweh afenso baby a wo pese branch ni bi eba ho no mo a bomodia na Frere wa asase a wo pese wo de boa ema Nyankopon adwuma etumpon a odofo bomode ne 200 mo ne emfa mboaboa akra no emfa ma Israel Nyankopon tiasefo afi wo business bi wo product bi pese obo hu de ewo nkwagisem dwumedi so a epone bi fa 0244 609545 0244 609545 ana 0239 505147 fa na enjuchi nkomo fa na enjuchi nkomo afi misaw bomodin se apostle ni social handles no se un subscribe ya misro kona ko subscribe
Twitter, the Apostles House, and I'll be share Apostle Twitter. Instagram, Apostle OKOH. Facebook, Apostle OKOH. YouTube, Apostle OKOH. Bomodin say, we be following your social handles no eso. Bomodin pa subscribe o dia be na abribia preaching who from ba we nya update in temper. Afi so mesre Apostle number fa. Bomodin get screen so a want to be nya go man na say banka Ecobank account number at that screen so. Bomodin say we be fa. Na wo mu akakra betim dia boa aman AGYEMANG dwumedie tonko no fa boa. Apostle number is 0242 327172 0242 327172 and 0207 211337. Fanamba no na so Apostle asini na NKWAGYESEM enkoso na yawe obishrawo Apostle yeda sibebre Pastor Mensa Pastor Chioba de nshram onye makoma so ade mamu edoba de na se medati fo ne ahwefo nyina ase oba de nshram nyina onye obi akoma so ade ema no hwe Tekyerema yi na boni Tekyerema timi yo no ede o haw ekaka ni padua no nipa bebre akọ haw bebre mu a Tekyerema kam isro oba de nse ne nwosra mebu yenso na deliver yen free Tekyerema haw ni mu akukuru ahwiase ni o hawa ya wura mu a ye nim ya wen deliver yen free mu amen onfan doba mezi aso ento na ni mayen asan no hwa so amen na en guide wo amen da wanya so akonta padu oba de nshira bebre onye wakoma so ade ma kase amen amen bye bye yo ebusiafo ide radio sumdwe eche obi biara esama obi biara akwaba ediba NKWAGYESEM dwumedie abribia Apostle OKOH wade bre yen ewo 7 years Ghana TV eso empenifo se de ofudua pa ena ye piano ena tre kronkron so se according to Roman 4 homa etidu jijemu eyimu dunai